Tribulus terrestrix, Kayani Panex Caltrop, Jingo Bilaba. Sa wadi no ya mabobo so nyina. Eno ne yade ahye Kinaata 230 herbal. Wo ya bema na wo no mu a, emma wo hode sonkoma wo gira wo na so timi badwuma. Emma wo energy, stamina, and vitality. Emfa wo ne adwuma wo ye. Eno ane se wo benum bi, wo be badwuma sa wo mreda. Kinaata 230 herbal. Eye yen konkwa. Power to the people. Me try 230. So I hear. What feeling? Adam, me back. Kinaata 230 herbal. Yeah! Kinaata 230 herbal is a full supplement for rejuvenation and vitality. And no sa ebra ofa sa edrowi. Oba wafa yefunu. Ne oma ne banofo. Ene akola ondi emfie duoche. For your mama kwaba edeba Ghana TV eso ebraso sa ensam hodo asem twofo atesi krum na ya bobo no ye de ebeso mo kase bokwanso na mekai wo sa dwumeko bi na aso masene ma metumi ede kase ebeso mo Kinaata herbal eye edro papa eboa ema wapomudin ejina brane afei so gina organic foods nso eye nuane papa eboa ema apomudin bibia ekoyie ewo sa akwa ne so afei so glitter glow skin care so eboa ma hwede ni eyefe etoso kama na kase nsembia edimu akotene ebi enese na Agradaa ensamo na abeto dwa no nipa bebre na na akasa ede afa ho na brown so ede na no abetumu bi afei so no ebinom nso agitu musa na Agradaa use spiritual power bi ewo na asori ho na ode gigi sika efri amanfo ho ebusasem bi eka we ho na yede ebesom ewo kaseye emu mi amaje pani amede kaseye ebramo eyeme daache hima ajiwa nati afei ye twa ye ho sema ye ba ye behye kaseye no ase ede amamo Ebusia ya share kasebo no asedia na ye ginemu ewo mami Agradaa ensam na ekoso no emu na no ana sorry bani bi abekasa no wochemu se wo hu ne se mami Agradaa use spiritual power bi pa ewo na sorry ho a wodi gigi sika efri enkrofo ho esa ne se wura sorry ho na wura fikura se ubedidi wura fikura se ubeye bibie chese sika wo hu nyina no ubewura sorry ho no na ubeyi ni nyina ma na ansa na waka mpo se chese ubedidi anasa ubefaka eno nti wo hu ne se mami Agradaa use tumi bi pa ewo na sorry ho a wodi gigi sika efri enkrofo ho esa se wo dwen we ho a wonte ase wo kwan bia eso ewusia ya to akase ebo so na yedaso ejina mami Agradaa ensem no emu etiefo ne ahwefo ebekaya anano a nana Agradaa de betu dwasa wasakra onso mabusumu biem obeye nyame adwuma chenchirenche pa no na asofo bie ebekasa fa ho manana brown ene ni kun so ede wonwano ebetu mu bie kire mu se nana Agradaa akasa wasakra enya de a eye nokre na 419 na woye ewo na enkane abosonsum ni mu no eno a na obeto aso aye ewo ne nyamesum nti so wasakra enya de a eye nokre de biarada na wei Sasam kroyemu ena na Agradaa nso ede beto odwa se na brown eni ni kun eni asofo nkaye bi ede afin aka no enu nti obebo modin se ode wo mo ebetwere aban kukumu pa ye wudie no na mesawo okata na masama wo ho no se na me ka cha mo se masaketa no me di student form na toto so ya twero bi adin agudi die so eda ho twem mo pa ankafo na mo pensawam twero bra ankafo na ansawam which one do you like mo choose na ye fa student form no ye baby amon pen ye yin fi on ye fa ko homa mo mi wia afa na me ba ni ono de o say wo de nya mi dwuma edin samfo abusu aye to akase ebo no eso na abeto dwa se mami Agradaa a dodo na frɛ no Reverend Mama Pat ni TV station a ye frɛ no Today's TV no aban ede ne nsato so a efri sa abre ekode enya ade a sa station no ebe ye adwuma ebiem
Ebusua yenko wie kasiye no ewo Accra High Court. Nene na Agradaa ekopie mu ewo asɛmdibea a eye Accra High Court. Na ɛho asamodi ekoye bebre. Na Agradaa kyerɛ mu sɛ enya ade a odifo esane sɛ wanji obie sika. Na asamu esi ye no yensam twofo ebo modin eto won ho asi kromu ene amanfo ekotwetwe nkomo efa sa nsam yi eho. Na amanfo kyerɛ won adwen sei. So by you first I didn't have policy. As I did the money there is a witchcraft now we are now. Mami na oye okonfo no yehu nipa e ba ese wadu ko ye na wo my Ghana mu aso yehu ye na wasa ba be sof mami a enkofo sa ginati na se enkofo kwa na sa du ko mu a mi mo de tumi ne de ka me ko de anka Agradaa de yenja no na bo na titi a watu watu mi wa on side itini ni ama watu watu aso ye o ya so ya so no na yo ko I would say your friend is because I did a president of Sadia Wayan and so we have galan agua as a wujai and we are so sorry. Then no watching for Fosika, don't know Paka could become Winya. Name Makata Chiomus and another I just said, I don't know the reason why. So much to me, yes, I do. Suppose all that Sabi, but I send a function. As a Sabi or may ask a California and an Agradaa or your evangelist Mama Dabi or your consul. Ebusia ha na brama kwan emma yedi no nsia bremu kase bono ebesi na yeguso ade yeni edi na Agradaa ensamsam no echi je ebesi bia no je Ghana samtrofo yede ebeba besommo na mekai wo sa dwumekuo bi ene so masene sika famo ema mitumi di kase yi ebesommo Glit and Glow Skin Care eye dwumekuo eboa ema hwede anani eye fe afei so General Organic Foods nso eye nuane papa ewodwama nso eboa ma apomudin SPCita afei so Kinaata herbal nso eboa ma emema na emma nyina ma omo apomudin SCP esita afei so 3D obi a 3D yade ehane bia nso no Kinaata herbal capsules ni bi na onfa entu ase ebusua mi ameje peni amede kase ebesommo eyemme da che hema ajewa nati yamamumo eni hwa nyadom